eforiso bosome le di na fuansia me kire April bosome no on the 6th ye nanso mpa body apa wo je ne fa ho dia manyamema tena makonya so tun safre obi a wotie fidie nka se na otwumi enu se na ayekosi ada no ampa ye beja wa sori fi ha o hawni amani bebre benya na wiye bonsamo mpotre bebre odi ogu di paso be sane sane ama ye ho atoye enti emrei se divine ene ye de bro jumedia ye tenase present credential ni mo evise Yesu Kristo asamo o kan ese mo ni hwe credential ni mo evise musu se mo da nko ana eno na di mi Kristo ho adanse na mo mpese mo ba do nche na mo nyanko ene Kristo fo bebre aye mre onyame asebele mo emintina ya fatu yo so se siade gibebia ebeba wonchane no abesuade we live in a spiritual world, we live in a wicked world, and we live in a small world. Entiancha kura na you feed Medina say. Medika bo amane say we a divine eye anwanwa bre. Ibrahim ni ebe ko twere nsem ni mu. Onyankopon krofo bebre wa habre. Yanka same master. The major prophet. The prophet Elijah a champion. As he call me Kofi a champion. You hear me first one who say you're the great American man. Samson Malija Wilson. And not forgetting the mystical. One of the major prophets, no. A senior man. Waka. I can travel over and in someone to be that and send me a in Zambia okra na won 9 minutes e na do how bia brewo and let it asasi bi so a enipa wo how be brewo how ni na so da bi afifiri ba and ye be ni nkomo ye be wie no ibo musampa Onyankopon asemi no kore enti so ho bre no a no so abapa ho simano edisia 16 minutes past 7. And chakra na be bompaye na fe yako Onyankopon asem so na hu se abugafo no obia ai krado obia bo no ho sie se di Onyame di amano no ene odinchenu bebre enti ene de enya sanka huhu adime eya bisua bre de bisusu ene no bi ye be bisa Onyankopon krofo nsem bi no ma kyerɛkyerɛ ase se yenti nsem pia se bi ase ayewo enti Onyankopon ya demo na otwe mi se na program no se de me kan no eba so ye be ko sia da no pa e bi ka ya kwankyerɛ no asa na ovura sorfi ho ye pompa bono anyumra no ye be ba ne abe deliverance hona Onyankopon ba wawa ni ma nya free ho ye beto so fiduada ebnada nkuada ya waba ni fiada na ifiada na ginye gmedie ni pompos wakesie pa dise anaduru na Onyankopon de nkata ho foforo breye nkata ho a ebeme ya kodi nkunim
enkata ho a ebeyi no mo free yeso na kire kwampa e be fa so efiada na dwono na onyankopon be fa ne ko so e de saa atade ahye na said the medical editu gano yebre no akakra bi na aso na ye hyase se o hweye ewo social media no so a enani dedikaya ye de say dwumadi ebrew Prophet Jacob Bechi osofo odifo a oda True Faith Church International Sokoban Wood Village. He is the branch pastor of this noble church. Enti anime yedoko na yedi onyankopon asem no abrɛn baabi a wo hwem fibia no obodi ase wa wo TikTok no obeta screen so amai na wahye amobi so anyadi na ono so ahwe na otie na nyina ya bom na esuade ayo nyame asem anyade ba enti ansana asem no beba no yebeba mpae enti yebema odifo Solomon boache Mystica obompa ye edi nyankopon asem ne mama ansana yakob gafo nche no makodi nkomo na yebema asem no ahyehye so Prophet baby a will be a now they are come up attaching na ya bompae. Oh, you need that so near bankers here that was say. A young pay or whom bro or 2 million soon that's what you say. And there upon there you could see that. Yes. One of 2 million so and our dear child. Yet, can you see Kai betting your tongue? We know Quania Sudio. The source of a nature, Brea Babushia was some, the source, Makuma Penina, Kobakum. Now, we bear our Batty and Council, one of the Shilabos will be a turbo. So, as soon as you for yes, we never both Jean, a 2 minty, was soon ye, one day, or Papaya, or Boasoto, or Humbrassier, and no Bumbo and Yacasia Maye. Yes, to 2 minty, only Dinkunuma. Amen. Amen. Odifo Yadasibi. Odifo Solomon boache na otele nkano owo Sokoban Wood Village asafu mu odi djuma so odifo de bo onyankopon asafu yen say brepi na ko onyankopon ko fonchi na mammo akwaba e de abadwumadi yesu ye bia na ye de ho atoa so e de amamo empanifo Christ asumdwe nkamo amen amen en kan so menim say Yesu Kristo adom nti obi ahoye Yode urade ase djumadi ye divine art bibini beka se ya dombre anase no kwabre ebre na ye yesi wo se ye de be konyame ase munum ya ne preacher bonti an sebno kontem di nyabotre ma ba ni mem ya ne pekwai ndi bre bi se de ye to asem ni a na ya to ye boase aba bem de wuti no ate ase de ha no no hunu de obeya obenya ogiere fa ho di de amanekra enti ye be introduction ka kra bi me start free menu aso obowudi a na waka ujumadi awudi de bo nyankopon asafo no na ekoyenim e sha se mfiri ho yo menu me da wase adofo amuti ye frame Elijah Samson ya Wilson okay Bebre ni media ye frame America man was Sokoban Wood Village asafo yimo D4 Bechi mbofano ebi bakure me da se bebre all right right ye da se bebre Asampakani Elijah ya Wilson one of the greatest preachers your friend Mr. Amfamfri no dia nsa kan dia o de be me ma pa men come director hoy na ntie de ho major prophet senior man that's right am pay bejwa Ewade me ahode o me ahode odaruma odi ene ujumadi a odi de bo asafo yi e frame odifo Osepakeni Elijah Kofie Champon okay wo Sokoban Wood Village asafo no mu se onyame se onyame difo de bo Kristo asafo bo
yɛda ase bebree prophet Elijah champion no wɔyɛ onyankopɔn sɛ mpakani nsa yɛ onyankopɔn difoɔ me a na me master no the first day we preach here na airport run about the topic me to this sumne high preachers house ras nya botre operation ran hodden akaba brothers ani enya binkan I said the ebro be gina na no ya misra prophet minia mbacha o yintio udi ene ujumadi udi edebo nyame asafo yo adofo we de me pam cho bebre me din di prophet Solomon Boachidia me so me was Sokoban Wood Village Bola Junction uti asase so better prayer camp odi for Jacob Bechi e baname mo yes so ya bua asafo no as a prophetic work mo ya di for ma asafo no nyankura asem wa bu di tuam no konkon enye na se be direct straight Thank you. Mo, but I say, Prophet Solomon watching no, your friend Mystica, who would D4 Edinburgh Asafi. And to be able to be more than so better push clean so. Now we share my fro. Now almost we be now omuti. Oba studios ha. Ojaura. Ujaura onwa de chinchima fidi no fu mama we serious man oh boy ma papa nyamisirawo na menua yima so ha affluence nyakopon sha pa se onso bodumadi chidom chidom no kwanse mi no ti yewem pabo na yewie introduction de na yensa brain p so that no so about pa ho sima na duru num pepe 25 minutes past 7 in the studios of JBTV. Isaac Asante I say fire yamisao keep on watching enti ye be call nsem na ye ni nyamemba adi nkomo odofo say wutie na nyimre a ye botaya ye de ewo platform iso e ba kope onyankopon asem no se de medika kan no eya na ewo ne maba mu bebre na ye ya senka no a ye nya bre mfa ma no isan se de ya na dwumadi ni konti wonti na ye si wo se awurade boa ya akosia de bia nwumre no ye beba na ye ne obedi san komo yi na yesua na aboa ye se kristofo ye kristo soma ye som nanti aye nanti ko nyankopon fie ni na aboa ye na awurade abishira ka amen pa Amen. adwumre ye topic ya ye be ka ho asem straight away. We are going to discuss something about how demons operate. How demons operate. Yeah. In the first place, before we begin everything, Okay. Let me ask one question. Go ahead. And I will begin from Mr. Wilson. Yeah. Mr. Sefi, Minia America man so. But for the sake of moi, Monty Chi no papa no. Why you better done tekrama na kakra na mo so mo hunu de eko but basis no kese no abe asante twika say de be adodo no anso ebete na omote ase. So Mr. Wilson, Yeah. I want to ask you this question before we begin the program. Okay. You know, we are trying to discuss something about how demons operate. Okay. So in the first place, my first question to begin is that when we talk about a demon, who is a demon or what is a demon? Thank you, my brother. A demon is a fallen angel. A demon is a fallen angel. Fallen angel. In simple terms. In simple terms. Right. Prophet, I'm asking a question about how demons operate. And before we begin, we have to know the genesis of the demonship. So I want to know who a demon is or what a demon is. According to my brother here, he's saying a demon is a fallen angel. Yeah. That means an angel who was once with God and has now been fallen because of disobedience. So I want to ask from you, who or what is a demon? For the sake of any part of the yeah.
Okay, right. Thank you. Yes, be a prophet, bro. Follow now. David. Said you I said Mr. Wilson Kai no. Okay. You can say demo asante kasa na be ka say honhombone. Okay. Na ohe Bible ni mu a. Omo ye nkrofobia omo sori tie onyankopon asem. Thank you. Na onyankopon na Michael ne abofo mpanifo no so. E di omo ba asase su a. Okay. E di brofo na be ka say they are person without human body. Thank you. Come again. They are persons without human body. They are persons without human body. Or they are spirits. Yes. Spirit without. That is the right word. They are spirits without bodies. Yes. Good. They don't occupy anybody. Right. They can take any shape or form. They can take any shape or form. Right. Tina omutimi ni padan. Yes. Okay. Yeah. Right. That's bebre. Odifo Solomon. Ebacho anwumre ye hwe kwan ahombone fa so ye adwuma. But focus here, we say how demons operate. Okay. And you person who say you can say obi a demon and be a demon anything. Yo, said me brand penny for car no. Pepe. Okay. Me new America actually. I will bro focus and oma ye hu said you omotie and your godfather so so chile. Odi for eleja. Me so kakra meet me actually me say yes sir ahonhon bone no kwase mu ni say omo de omo omo fa ni wan hom. Yes. It won say Acts chapter 2 no aka ho asem. And Ephesians chapter 6:10 no kan. Ye beba so. No honam no mo dey dey. Anti ade a wonfo ani hunu de omo na ye demons a omo hanyamema. Okay. But I see bebre. Omo ye satanic angels. Okay, right. Demons a. Okay. You are watching us from the studios of Prophet Jacob Bechi. Yes. And we are discussing the topic tonight, which we have titled "How Demons Operate." First of all, we try to understand how or what a demon is. Yes, shasi ni epesi hunu ni honhom bone mpanifo na kire. Omam ye hu say ye ka say demon a in simple terms no or a fallen angel. Ye ka say fallen angel abofo a wa hwe ase. Ma men kan sa bofo bi a wa hwe ase. Ana ne bofo ye say or a fallen angel. Enti sa na demons no omo etie. Now ye pese ye hwe kwan a omo fa so ye djuma. Na omo djuma omo ye no according to Prophet Elijah no omo hu say demons na djuma omo ye no omo ye tie nipa. We understand that perfectly. Yeah. So now we want to know how they operate. But before we go into how they operate, we want to know the types of demons we have. Okay. E wo say ye hunu ahohomo no na horo ye wi a na fia fa bia baako we na djuma ne sen we na djuma ne sen na de no mo ye e di etia enipa. Odofo be bia wutie mi fa nwumre bia no bomoden ase obeyi wasom ye. Ebi se ensem a wobete no wasom no ohu bedwiro. Yesu Kristo si nipa fiefo na be na tamfo. Nti bomoden pa se obetie ensem yi na wadi akire. Ye kan koteso bia no atoro. Se ebrebem na se ye betimi amo afra ye de lance na betudwa. Se ebra ma ye kwan so a ye bekoye nim. E da foforo Kristo ma kwaya na also obiwuram bi. Enti mo a mo hwe e wo TikTok no bomoden se obeta pe screen amaye na wa like page no bomoden se obe share e de ma foforo na omo so nya bietie to ka chiwo mi be se ya ba live ono so be join na ensem a ye besuyen ono so metie na onti ase na aboa ne nyamesom. Yo empanifo modawma ya hunu demo se de wotie mo chichim kama pa yanko Bible no na yen hwasem bia Paul kan na fi yen hyase breaking it down. But before ansa na beba me no me wo question ketua bi wo ha ana bibi ketua bi wo ampese ye hwe ansa na ye de aba baby anka bi so no. That is Revelation. Yemie Bible no ko Revelation chapter 12 verse number 7. Okay. Orofo wutiemi a ye kenkan asem bi odisem etidu mienu enjichemu nso Revelation chapter 12 verse number 7.
topic no ɔse ɔto ɔtweaseɛ no twene asase so ɔto ɔtweaseɛ no twene asase so na ɔko baa soro Michael ɛne n'abɔfoɔ tu ɔtweaseɛ no so sa ɛne no koe na ɔtweaseɛ no nso ne n'abɔfoɔ koe na wantumi wɔn nanso wɔanya kwan ɛwɔ soro bio na otu ɔtweaseɛ kɛseɛ no ɔwɔ dada no a ɔfrɛ no bonsam ne Satan deɛ ɔdaadaa maama nyinaa no ɛfiri hɔ too no twene asase so na ɔtoo n'abɔfoɔ ka ne ho gui. So my first question is, Satan Bible say ɔne n'abɔfoɔ de koe saa n'abɔfoɔ no a Bible kaeɛ no na kyerɛ sɛn ɛyɛ abɔfoɔ a ɔno Satan ne bɔɔ ɔmo nti na Bible say ɔmo yɛ n'abɔfoɔ anaa ɛdeɛ nti na Bible no ka sɛ ɔmo yɛ Satan abɔfoɔ. Why? I begin from you. Okay. Deɛ mɛtumi aka afa asɛm no sɛ na ɔmo yɛ Satan abɔfoɔ no sɛ it was a time Satan decided to fight against the Lord. Okay. Because he wants to take over. Right. Now Oyobia or very deceptive Okay. human being. Satan. Very deceptive. Okay. Or being be one who it attracts. Okay. Because the way you make you born na Oyobia or attract pa. Okay. So no shame will say Yakupon. Asa, it's time for us to take over. Okay. Because who say or no dress papa bibia. But history need your yeah. So in simple terms, what went into the deception? Diana Bonsa because said your old tree. Bible na me say Yakupon would ja. Yes. And in from na bofo and what do ja dere. Yeah, na some for some 104. Bible no catch. So now what went into the deception? Dian kwana Bonsam timi gina so na kato abofo ni timi o timi convincing omo a omo wife Yakupon che ba ono no ginem. Thank you. Also upon research no. Israel for a book be a friend Midrash. Okay. Midrash. Okay. Now Midrash no information be brave woman any year Bible mu. Okay. Because Yakupon only abofo na was for. And Yakupon na just say she say I'm about to create another beings in my own image. Okay. And you angels have to prostrate before them. So that created a problem. That's created a problem. And I Satan who say and to all Bible bo nkophobia yeah Bible you almost servants. You know what's not so you know. It's a whole of masa there be the oluma de ba no o say yin free ho. So that went into the deception. That went into it. But I say mama ko odifo Elijah ho. Papa ye hwe ekwan a efa so a okun ba asoro na Michael ene nabofo ne Satan so obofo kon. And now the key word that ye pen say Bible say obonsama na Satan so ne nabofo. So ye pese ye tie ase say ne nabofo no e ya bofo a ono bonsam ne bo wo mo ana say e die ntina Onyankopon de ne nabofo target bonsam in this contest. Me da wasene akwanya wo de ama me. Said the minua epeni kan no sanity. Okay. Na me pese ye ba form kakra. Ye bra form kakra. Oze utie Africans histories na. Ye aman bebre wo a asoja for ni diku and take over. But ku ni be ko wie no ye woni pa ba ko pa o na be ba in power. Yes. But asoja for a omo ka soja paninu a o ye ku ni nyina no omo aba be ye sa soja ni na soja for omo nya dwuma state ni bi omo ye ma soja ni no bra Satan convince sa abofo no na omo jitu mu pe na omo be bronsam abofo. Yes. Omo ame nyame abofo bi Ebra mo ji Satan and 72 mo penos omo free the spirit of being God's angels and obey Satan because omo ba the side so omo ba the side. Okay. Ntina Bible ni state ni sa no. Okay. Nti say wo ye soja ni wasase we so na soja ni bi dada say ye pese ye tu amamu obi gu na wo ji tu mu pe o meye o man no state ni soja piem waba be sa soja ni no wodada wo no kudita no wodada no soja ni enemy of the state sa
okay nti saa na Satan no koye okay okay na kese kan Bible kan say Satan na bofo na enkyere say bonsam na abobofo no emo da wo wo mu ma wo je ni nsam tu no ene ma wo be all right odifo Solomon wadaroma asemi o kan ho sem say yo madam ase many around na mi shila opa topic na dia beto sa ehu no kwasem sɛdeɛ ahombɔne no ɔmo sitie no ɛyɛ paa na ewiase no adeɛ baako a mahu na me bra mo ka ne nyinaa no meto no ma ɛdin ni sɛ yɛwɔ huhum bi a ɔho sɛ ɔba wo nkyɛn a ɔyɛ daadaafo na ɛnoma mmienu na ɛwuru wiase sesei nyankopɔn huhum ɛne bonsam huhum okay na onyankopɔn huhum no sɛdeɛ teɛ no ɛyɛ ahobraseɛ mu bonsam deɛ no ɔyɛ no ahanta so ne me kan say ono ya ne denden so ene denden so ana no kwasem ni de ma onyankopon ebe obenya na bofo abonsam so Bible ne kan say woni na bofo no say de na menua wo kire mu no enye say bonsam ne bo abofo no na emu de bonsam ye no wonya abofo bi convince wo mu ama mu bedi na chi enti abato akura sesei aya ne ye atui say be we o party A we o party B me pese me bo bia we o party A we o party B say party A no ono na sem wo kan na ma wo gidiye na ukodi na chi eto wadwenem ana party B no ono so na sem wo kan na ma wo gidiye akodi na chi ekodi na chi na mum enwuma na oba ba ye no Bible si enwuma na be kire wo nipadua no so acha se enti enwuma na oba ba se ye papa no obi ya be ka papa ama no se ye bone no obi ya be ka bone ama no enti so obi be ka bone ma no dia na se nipa no wo no maka be da ho okay enti Satan na bofo no a Bible no ka ho asem no sa mark na be da no ho no enti ma ono no mu disparity free Yakopon chen ebedi bonsam sai anti omumu partition omu che madase bebre medical catch you say anwumre obeti nsem bebre waso na yedi free baby na edu ko wie baby mempese yebesi mfimfini ntina me de ko hyase free baby no na yebesua bedu baby no obeti nsem de bebre ase yenko enim empanifo na ma yedi ka yate ase abehunu who a demoness or what a demoness okay yewie no ene yabehunu de ntia onyankopon ka se Satan ne na bofo yenya ntiase wo se enye se Satan ne bo wo mo na emom omuko di bonsam achi ko tie na sem so omo firi nyame nchai ntombe di bonsam afa okay ebra sa bofo yi ekodi Satan achi na omo ne nyankopon abofo ko ye no de kenkan ne sesi ya no verse 9 no otu otwiase kese no owodada no a ofe ne bonsam ni Satan de odada amama ni nyina no twene asase so and oto na bofo kan ho guye thank you that is the point I'm pressing ipesi enti abofo na ka bonsam ho ya to omagu thank you oma basase wi so okay Paul be kan sem bi kire ewo Ephesians and that is going to be the basis and the genesis of our topic for tonight. Okay. Ephesians chapter 6 verse number 10. Topic no o say hum fam atamfo. So this time I'm going to begin from Odifo Solomon. Yes. When we talk about an enemy, who is an enemy? Because Ephesians chapter 6 verse 10 is telling us that spiritual enemies hum fam atamfo according to the topic for that particular verse. So we want to understand who an enemy is because will be your town for or your wine. But that's minia. Na mishila bebre. Say obi eye wo town for. Men can say what time? Enipa na wo so ye wo town for no. No kwasem ni eye ade bi no wo ye ene ye bi no active bibi kire o. E na hu se da bi akwa wi ade wo ye die o ye metamfo. Won said it here. Akwa ya wa ye die oya metamfo. Na huhum die no so e wode wani ehunu. Enti se ka se obi ya wotamfo a enye se de oya na ma wode wani ehunu ba ye into spiritual power na se ye se wi ase we mu die a no kwasem ni wotamfo nya de wode wani bi hu.
otamfo nya de o no bi ho no dabi mera se bebre mesa ba onche ma me nko Mr. Wilson ho ya kase obi otamfo a o de hwan an enemy who is an enemy yeah you can't otamfo a obi a on pe wiye no pe wo seye otamfo obi a on pe wiye no pe wo seye yes otamfo okay ma me nko director general boss you can say otamfo a who is an enemy you can say otamfo a said my brothers need kan no a obi a wo yen hihye ana wo ye bibi di tia adepa bia wo pese wo ye na saase wo iso no wo ye otamfo obi a wo yen hihye di tia adepa bia wo pese wo ye bia no ne ka ne nkonanka de wu ye bia no asei no wo ye otamfo kese pa me da se bibi bo modern asa wo be share program ya ma me obodin asa wo be like page no na wa share de ama wo nua bi wadamfo bi se ono so mra life no metie bi medical catch se me do fi baby na me do tu kwa bi na ebra ye bedu Zion no beti nsem bebrase Israel fo ne ka bi kire wo o se ebeda ne ebetu edofo ho dwom e wana nafo asasi so mamentu a so yahu se otamfo se de mpanifo akire mu no obi a wo ye bibia etia adepa a wo pese wo ye bia no wo otamfo well understood afi yanko eni me hwa asema Paul kan no na afi yema ba mu mfiri homra verse 10 Ephesians chapter 6 verse number 10 na die akire no moma mo honya den awurade ne na hoɔden tumi mu na monhyɛ onyankopɔn akɔdeɛ nyinaa na motumi agyina ne bonsam na ɛdɛ adiesie so now me pese ye hyase firi ho e ka se bonsam na ɛdɛ a that is a true word o use ye bonsam na ɛdɛ e ka se otamfo na ɛdɛ na bonsam na ɛdɛ a sɛ ne be kyerɛ mu a obi a wotie be te ase se wei ne fɛ no bonsam na ɛdɛ me hyase fo di fo so chairman midase we need the be take time kakra bia 1 minute to 2 minutes ebrewum to bo asichirichiri mai se ye ka se o se won na da ene won na ede bonsam wo ba nchen a o medada o dede nti se ene ede mu no o so mu wi a ansa na ena da honhom na ye dwuma ti na ede ne dikai ti na ede no na edikai yes mame breaking it down kakra se ye ka se ende ne sen ebra na esusa no onse na obu a utimi eyi enkwa mu nam utimi wi enkwa mu nam o ma me complain a wo se enya no kore enti o ma me timi de enkwa ne si da ne mfimfin no no te epon na chi okay enti o dede enti wura ho a on ka hwe we nam ni bi wie na de hyewa numu a na wa so kwa achi yes wa dede wa nya wa set it trap no na wa kutum na wa kutum enti bonsam na de no e ade a oba wo nchen a ofa wa adwe no nonu bonsam no e bedede wo di ka fa wa adwe no mu enti wo nya adwe ni wie a kwa be no fa so fa adwe no mu wo di ka bie wani also Genesis chapter 3 no thank you also oba ne hu se duaba no yesu odi efe na eyefe eni waso akono na eyakono into obia wani a na waso wadwene ni correct ye mi ansa ye tie no ye program nyina ye ghetto boys yes. Okay obia ni wa first day no okọ ghetto a ye man no wi a ghetto ken be chichiri yes we one rule say sheda first time abia pass ne be ma was small puff small puff no the man no watch nti the ho be ye won on two fu biem yes ade be che obi anya maaye no wa na be ka ho na just a puff na we take here no o obi entufo biem ade chi a wa na we di mirika baba ho thank you wa na we di mirika baba ho some
na ɛdɛ no thank you egya nneɛma bebree so na wɔde ɔhyɛ aseɛ biribi ketewaa bi na ɔsɔ seed bi ɔdua aba bi ɛwɔ mu nti ɛnyini wie a fɛn na bɛyɛ adwuma no thank you mɛdase bebree easy Mr. Wilson my brother bonsam na ɛdɛ yes ɛne sɛ bonsam dɛ ɔmo sɛ sɛdeɛ me nua Elijah kan no cause wohwɛ wei a Satan kɔ Eve nkyɛn a wode hwɛ kɔmɔ ne ne kɔdiiɛ ɛsɛ ɛnɛdɛ ɛndɛdɛ enti Awurade aka kyerɛ wo sɛ twerɛ mu aduama nyinaa ma mu ndi bi anaa general question ɔmɛ ɔde question kɔfiri baeɛ yeah ɔde puuli wɔ firi baabi o yes na sɛ wonya woma ansa ne wie a wayɛ dɛn ɔkyewa dwe yɛka ne dɛn atoa so ɛyɛ sɛ yɛwɔ street yi so yi sɛ wonom nsa anaasɛ wowie na biribi da a first time no yɛfrɛ biribi sɛ peer pressure yeah gye woka sɛ wogya basa woyɛ hufoɔ dodo wei ketewa wei bɛyɛ ɔdɛn wei wɔ sɛ nyɛ wohwe o wei ketewa wei ɛdɛdɛ ɔde dɛdɛ wo no no wei basa woyɛ small basa wotumi ne yɛ nante o basa ɔde yɛ dɛn ɛdɛdɛ nti wobɛgive us basa fama me wosɔ mu wie na ɛkɔ system no wie a adwuma no si fɛn na wobɛyɛ na kɛseɛ ɛba bɛwɔke o mɛdase bebree afei nana ɛba bɛwɔke o ma menkɔ odifoɔ so no mɔ hɔ na menkɔ tie deɛ wɔwɔ ka kyerɛ odifoɔ yɛka sɛ bonsam na ɛda a mɛbakyɛw nkyerɛmu bɛyɛ na wobɛtumi de ama yɛ bonsam na ɛdɛ pakyɛw baabi a wohwɛ me fi biaa bɔmmɔden a sɛ wobɛtapo screen so ama yɛ na wahyɛ ama obi nso anya bi na ɔno nso tie na ɔno nso wahwɛ hu deɛ ɛkɔ so sɛ ɛka sɛ bonsam na ɛda a in simple terms wobɛkyekyem sɛ yo me nua Ransford the senior Bible chief reader yes na mehyira wo ɔhyira wo nso nyansa na mede ama na no ɔden paa yɛfɛ no pɛ bi ankonya nya bi ankoto ka ne saa no ɛda nyame ase akopɔn na de kyɛ na ne kwasɛm ni bonsam na ɛdɛ hɛ me brafoɔ ne sɛ dom si kyerɛ mu no ɛmu yɛ clear mu da hɔ na me godfather odifoɔ ledger ɛka kasa bi ɔse time a na yɛkɔ ghetto no wokɔ hɔ no mu a na me bra America koraa no kasa asɛm wokɔ hɔ no yɛma wo kɛseɛ asaseɛ no ɛyɛ pɔf yɛma wo pɔf thank you ketewa bi na ɛno koraa deɛ atwea me na duru ketewa peace bi o yɛnya de ma wa na wotwe ne baako do ɔno wode wokɔɔyɛ no wɔdɛɛdɛɛ wo ɔno ne dɛɛdɛɛ wo no wɔde wokɔɔyɛ eti wonim mame Sambra back fa kyɛ me back in the day school time okay asma me ka 2006 okay that time na afɛ no na mbɛwie GSS na the big 6 afɛ no ma twa no foforo ana me ne ga baako kwan mɛnsa me bɔ ne din baabi a wo bia ɔte me nka makuru kwan mɛnsa flamia mystica nam say boss what's up no what's ja no ɔdɛɛdɛɛ me ɔbɛdɛɛdɛɛ me ɛnɛdɛɛ ne naadaa no yɛapatisin yɛkyɛm biaa wɔ baabi agyina thank you ɛti woapɛ no ɔka kyerɛ me sɛ mystica Mark 2 ni wiye kama wo yes na ɛyɛ skunk papa Mark 2 wi no kama ɛyɛ skunk ɛyɛ skunk ni ɛka skunk na ɛtɛm skunk a ɛbu bɔkɔ na nkokɔ nyinaa wika sɛ wi bi yɛ skunk a ɛbu bɔkɔ na nkokɔ ɛtiɛfoɔ mo a mo nim nom no yɛse skunk na kɛ sɛ ɛbu bɔkɔ na nkokɔ straight high grade na minia ne kwasɛ mini madamfo no ɛdɛɛdɛ me de me kɔ Mark 2 hɔ no ana Mark 2 ka kyerɛ sɛ da bi me makoma sua akoma sua ana me madamfo no kwa me sɛ ka sɛ da bi o hwɛ ɔno so ɔyɛ ade ɛso kura na minim hwee saa tam na fe na no ɔdɛɛdɛ me so bi gyi me ka sɛ bi a me nya ade na maka kyerɛ Mark 2 sɛ me yɛ ade ɛna okay ɛna di buram kɔi wɔde me kɔdu na afei ato nada because manya wura society ni eti ato nada eti panyini no ka kyerɛ me sɛ wɔn no senior man smoker no ka kyerɛ me sɛ me no akoma so
one wa kalime o se makoma so ana me ho mi ni ka kire me say mistake kire so akoma so enti wo mu hu de wona me so me so me high pa ana ma me high grade bro na high grade wo cheche ne ketua bi ana se twene tere na me hwa de prof me twe ba ko me twe mienu me twe miensa me ti masumo o twe tere ni ye ana o ti ye o aso Shase ujafo aba obeya adwuma ujafo aba ana bo sa ba thank you me twe ba ko me twe mienu face konko no me ti hona me ti se eni bi ka tram se manya ba madwuma bo sam na fe no obeti control eti no kwasem ni kwa bo sam so faso e o pleti nipa wo so odika de no wo wure mu wi na fi wa dadao but I say Dibiti sa krokro. ne fe ni ne thank you odika krokro mo ama wonye wa ni gie wom nye I guess I'm tiase de I don't know odi for ledger di kan say yes on some bisa question bi say we share the entity I feel no Angela any the quantum of power when you put the year wo flames ahodo a okeka bo mu a wode wo mu a Satan to be dada wo mu a any ma deception a wo kan bem so wo de wo mu and wo nya wo mu adwene said na wo ka so di ka fa gwen no mu no thank you me da se bebre atiefo bo wode ansa utie na wo hwe ya we be share program na mai na wa like page no mo amode mo comments ato ase ni nyina no nyame hira mo Samuel Mensa o say nice discussion Paul Boache o say uja yegusu aye tuja no wode say onso be share na omo obi anya bia hwe na ono nso anya bi na watie na atiefo ye toa so medical catch say we are discussing a topic called how demons operate we obi bi sa say na adan na we na musua how kese pa many pass say obi ase sa homoni ni diesi say nyame boa ni ehunu how a omo yo modwuma ebe boa so omo ehunu say de ebe nante na yankoto mo fidiem okay yento so mfi verse number 12 no ho pa na ye keyword no ho na wo na yenyi ni baako na nchirichirim na ye hwe ba bia susu ade bode ho no ebefa Ephesians chapter 6 verse number 12 of say if say enye ye ni moja ene honam na anya lemom ye ne empaninie tumdie viasi sumatumfo ne ahomone a ewo so now I want us to pick them one after the other and discuss them. Yes, we need to know what goes into each and every entity or each and every spirit that has been mentioned here. Okay. Enti yemfa no baako de di kai wo se enye ne moja ne honam na nya. Thank you. Eno de minim se ye gina etiase o ka honam fam asem se enye honam mu ne ne ewo ntokwa. Enye physical warfare, a spiritual one. So now the first one was say yeni empanini. Now you can say empanini ho a Principalities. Good, I like that word. That is the English word. Principalities. Good. Principalities. Empanini ho. Only for empanini ho we be say over 5 minutes. Yeah, the Christ ase. Thank you. Ewo akwanya kese a wode amaye se yenso yene oman Ghana emu nipa ensu awurade asem. Nyese bia yedim bibiche obi. Ne nipa nya ne betimi atwika. Dabi. Ene nya obi na betimi aboda so. Bia ne de oba wiase oba. Yes. On se empaninie no. Eno akora no akere no wase kakra. Like I said, you to me with dipeni. Okay. So fallen angels, you know. Thank you. Yes, our angels are omudi penny near. Yes. Before over to us, mammy miss a win for him say, Sunday, what you can see, I say, fallen angels on a blue woman depending, you know. Does it mean, say, dear Onyago I said, dear Babu Naboso Hama Inano? Is it talking about the qualifications and the chrome? And I say, their rankings, no, all can want some baako ana because per the okay we say ohun a e depeni obo free so buy no ana me bisa say enti e betuma ka say na obo boss ho nyina no rankings a na e wo soro ho na e buy ana say na e ya de foforo utie mu ko no ya fa wuro mame but mame nya na ka wo de na wa nyina kwan no so emperinie na ye de omo ye fall abofo a omo rebellion a Onyankopon okay
na onyankopɔn to mo mba asase so tumia ne kura obia no wan lusu ni position said no mo tie no saa na mo de bai okay enti empaninian principalities no omo ye demo a omo ye very powerful mom depending no yes me ana me ka somewhere ana me pese me de back down kakra said be dipa beti ase yes on say ye wo MPs ho any o ministers ho any o cabinet ministers yes sankrofo we mi ensan so ye ambassadors any o ambassadors ho said the governors almost share ne tie wasase so an sa na having beings ne so tie and a demon so ne de no so tie in the ka empanini a omo ye demon so a omo ba asase so a omo kura tumi a omo de ye dwuma tia omo a onyankopɔn afra omo se omo anyame adwuma obato aso wakasem bi omo wo tumi a omo de ye dwuma tia omo onyankopɔn afra omo se yeah so that is a keyword onti se nyankopɔn fra obi a does it mean say say tumi no nyesu enya dwuma won so ana on say ye sub demons so okay ye wa honhom man say you back you motia ye wo sasabron sam ba ye amunyamu ni ade no okay and the man no a omo ton meko ni ade no dwomu no okay omo na omo deal sa ade man omo de anu nya dey sa ata bia bi so obi ti say prophet Jacob Bechi yes evangelist Akwasiewua ye papa ya ono so wo Francis Kwate mo any evangelist David Kwajiman etebra bi ebra no odi for Bechi efie no ebe she ka be 1 week am efie na be she na me ye watch night enti me fa mu da kakra okay me so da na obi so me nsa na odi ni wuru a entremunum said ye wo fro pre na fi kuma se kwa kra no awuram no na me hu se wo so won meeting bi ye dey koso na nipa no wone me ko ne ka kire me se odi fo Jacob Bechi ne hu meeting na sa demons no ye dey enti many tia na me frɛ no ye dey bo na mane enti bra me bo na mane no any 3 days na efie ni ye dey ehye enti omo no they were there for special assignment omo de bowura nipa mu a na omo abe rebel leaders enti ebia nation o man bi o a nipa 3 million yes no mo kumo omo ese mpanini owo no metwase dia omo wuli nkonkum enema nketenkete bila demo enema anu wode no eso na ya no mo ye omadwuma eso na omo ye omadwuma medika ka che se enwumre obati sem pii wo so edunti na hu hia pa se life you ma share ma wonua bi na ono so anya bi atie anya bi atona dwunim anya bi dia nante ebise nanse wiase ye boni wiase me kura wakasem na ma me ho dwume o se empanini honhom no enye nipa bi akwa na mo ye no so adwuma na mo Onyankopɔn fra mo de wo hwe mfato wo me ya omo wura mununkum ye meeting ewo papa no se ebia ye be masem bi ato no ana ye be ne bone se de be na bambubu onyam dwuma o ye no etina ge se tumi a odi pani no sana na dwuma tie odi fo time no so meda wase ma me nko Mr. Wesi ho wo simanunum na wo so boy homa odi pani ana pani principalities no o medma no say principalities no me make me say aka say they are the most dangerous of all the demons because them no Onyankopɔn to omo no omo ma sase so omo ka wiem principalities no omo ka wiem okay omo ye deadly chain bibia also read Daniel na Daniel koye mpaebo no na obofo edi moye ne ba no principalities na dey e so mu osuru ho na principalities no omo so angel mu oso na me ye research bi won masa ye mpaebo ye bo no bebrene mi ndus wo no omo na ebotu guo omo ha ya ke mpaebo no masa se wonya hye honhom a on mpaebo no ndus ho it omo no they operate
in the heavenly realms. Okay. And almost no, so the mini are the kind of Santana D for bench attack. I say, Omono ya omu kutia omwa nyamedu omo baye bibi. What me say because as a ubi a D4. Yes, they don't fight ordinary people. No. Omo fight to obi a nyame ba be use so omo e dia ko against here omo. no. It's omo ye dangerous. Don't say something papa preach what because omo na ya na etimi dane ene ni papa dane. Omo say no. To omo ye dangerous shey bia. Okay, omo ye dangerous shey bia. We are see we emu nsam no e bebre. Dey maybe sisi we mu na wonti ase a ya bompae. We nti na sese bompae. Yesu se twase ni pa bompae da omre ho. E hwe kwan a ho mone fa so ye dwumati anipa. Ho ma odika ye hwe ho asem eye principalities anase panini tumi odi pani. Rena mpelefo gusu a omo kirikire meko odifo Solomon nchen na matie de ono so ewo kafa asemi ho odifo ye hwe empanini hohom kwa ben no mo fa so ye dwumatie nipa na omo kora mo ye hwan yo yakopo nshira o menia ye ka empanindi a kwasem ni se mebra America wa kirikire mpa na godfather so achirechire mpa na meshira wo nukure ni ye company ni a omu ye the most dangerous demon na omu hu Yes. na omu no sade na mebra America ka no omu no ma asase su bi no kwasem ni omu ba no omu ba ye no omu no ye ntebe so omu hu odin panini ndi omo amasase so omo akawiem omo akawiem there's the 7 prince of demons, darkness demons omo na wo so no panindi ahodo nso no na rank say na me bra Elijah kan obi a position no wo so obia no eno ano de bai oba ha no ya anye no kwasemi ya anye na oba no so wa me kasa si so omo kawiem omo ma ketenkete no ana lande ha it be as ebia repair phones for PZ nebia afa na washa se bojo bia wo ye we ya na o ma ha kakra nebia wadwuma no ase by see eja to baby atu renchem kase esi wo na yes adwuma no o me dangerous wona this wo mo pemoja ono moja nsi ya eno mo na beye mo ba ade se bibi hyiegu fo ade ane bo odin hyiegu omo ne ma very serious yes eti wo mo ye makoma so ne ye kase ebo mu din a ye wo hunhun bi the 7 prince of darkness no I say we wiem ne wo ba bi for Trasanta area ye wo hunhun bi o mo ti wo ho odine ba ko ye fa ne Sabgatanas ahunhun so no e fa ne Sabgatanas ahunhun so no ye ba ko ye fa no Agazel okay wo timi bi ani Agazel won wo ye ba wo tin suo so etu omo dware nsuo mu man do no mu dware su bi mpu dware nsuo mu no sa honhom no operate omo pa na je say odifo de wu kan de Agazel honhom a otinsuo enti manu a mu koleki ani e fa omo nsuo mu no na je say honhom na wura omo mu omo na ware omo no na e say ma mu atati nsuo ni kunu wo ho Agazel no so okunu wo ho ni kunu wo ho no ho biri manyumre ni kunu wo ho ni kunu de say ni kunu e fa no muntum frumu oye the monsters eating night o didi na dwonko a etu obi won ma bia 1 o'clock afa no wote bantema renam wo ye baifo sa to me ni bedi kan yes you are oh say ni pan you are being operated by that muntum frumu yeah powerful omudi kan di and say tina obi o Christian ya o be did you say you have to pray before you eat. Thank you. Also bomb fire san what the most first aid ema okura ni pedi ohun say obo na je say ensamo koso pa ohun wiase and the performance let me mbo di ni bebre
edin dos muntum fumus freba ko befago we dangerous one abebe sisi ne say one na omotina junkies for ni trim no befago no oba obetena wadwene fa omo pe bonkum no etu bo so bi se ta fota befago na ye sa befago eye befago na ye sa atiefo me say sa won join life ya wo yo tutumbrika pa be join life me be tie de ko go na ta be hu sa engine no pie Thursdays yawada we green yawada no pie we green hey we green no we sham we dangerous on some rofo me pam cho on some rofo ni yi movies no mo ebi om ka se bi om ye ti se bi a om movie bi o ye fia no the Jack Gents okay the Jack Gents sanko for no mo so suwo pa yes na obiara ne kala ne na husuo obiara so ne rank owo enti ebia e wo se obi kohwie mojagu a ebia be soma befago sabgata na so ntimi nkobi enti ade se befago enti befago de kode a obaye so adwuma ozereti we ka hombone how to operate no eno an ye hwe no ye nyanko nyankopon abofo to odwuma we they say they hwe yesum de no some de ne hwe and we have begun from principalities there is more to wonu ne ye ne friend agazel what in so muntu mfumu no ana sabgata na so were the monsters we see for the sake of and some no odi for the kano ano de pa me ma sima mienu aka wo bobode aka no so man na yonkon yen visa me hu say nsem ni bi ho na you wo man me master ko me hu say ono kwa tisho ko pa yes to aso man na yonkon ni so the seven prince of darkness the demons masters no wom ye 7 etin afro the 7 prince of darkness okay omo do mo yesum adwuma nko a etufo ani huom enti wom watch asanta area na omo de omo hihye adwuma no maso anketoa no enti bia repair fun pizza ta wo bia so pizza bia wo ade we asai omo na ye anase bia opemfo a wonyem ne bia ni nyisen no asai omo na ye sa adwuma no ti asem ni omo na ye sa adwuma no na ba ku bi ni hu the friend lifukaji we dangerous pa onu okuta ajan ba ize bani enya easy okuta ajan na onu ma me chiro wade oye ma me chiro wade omo na sa ware no omo na betina ware mu odifo nyabote no muso kakra meba no muso kakra meba asamna yohu odifo Solomon nani abre ensem wo hwegu ano odin mekura ensem wo kakura menteda nifukaji oso otakura jan etine ni etu ba ko to bi shene ya sa Jack Gent movie no dem omo master no ozo na iba kwesina ha oni friend yes oh helmet mental helmet okura jan ana shebo hem wow so utie anwumre a atiefo die ne epesie hunu die ne epesie tie yes die epesie hunu ne epesie tie nyina ne se ahun bia ba wiase a obunu ni pedi akon di penya ene ye hwe mu nwumadie na de mpanifo nchirechire mu na wie na che se ye hu se homa ye fe no mpanini honhom no yes they don't operate ordinary people no enye wo bia kwasa no mo fe no emo no nipa mo high places no ena mo do mo ye adwuma I love the part where you said say omo no bibia no say omo timi be wura obi mu ebia no wa be rebel leader thank you enti oman bi
na omatima communipa over 3 million. Yes. That means say you had Liberia civil war. It was them. Rebels, no, it was them. Yeah. You shot Cote d'Ivoire. It was them. It was them. Yes. You had Rwanda. It was them. It was them. Definitely. Awurade hu yamobo. Enti say utie anwumre a fo adwen di akire pa. Na say de yebobo so ko no ubehu say de biate. Yes. Ko mo wodi kan no ye fe ni mpanini. Ona mpanifo ya chirechire ma mehu say de omudwumadi tie. Ene ba bi omo ye dwuma kopem. Oma mehu say omo no mo wo so. Ye beto aso afiri homo ma otoso bienu. Ye fe no tumidie. Pacho hebrofo mai Power. Master tie fi Mr. Wilson so Power. cheche mai sa tumi no ana sa honhom ai fe no tumidie no na djuma ne sei Omo tumidie no. Se me de ba ase minia Elijah e kan se mi. Omo na ya na ta ewura dictators mu no. tumidie fo no E dey say Idi Amin wadada. Mobutu seseseku kuku benge wasabanga. Yes. Omo ne ewura omo mu. No say they are powerful than anything. Yes. They are powerful than anything. Omo to be really pemu. No sorry tia ni pain. Oh ya kola o. But the wrong one. We just say you are more powerful than your master leader. Thank you. Na yes the Mr. Wilson okay say Yes. obi ni ne pani wo ho. Ma me fa sore nye ehweso. Thank you. Ekoba se bia obi ene ne sofo. Ana ne pani wo ho. Na ekodu se afi hu no ho se obro ne pani no so a na je se sa tumidie wo ho no Abewura ne mu. Yes. Ene de ne yesa. Thank you. So no person say 2 million then. Ebe hye ne nsa. To be for kwan bia so then. Obeyi afiri ho. Mudi ka me yati ase se sa mpanini honhom no a edi ka hweye no wo me hu se omo de omo wo wiem omo amasa ase so na sa tumidi omo he no mo where do they stay Omo asasi so. omo de omo asase so omo anka wiem me da se bebre bomo de sa obe share live video ma wonu bi no so nya bi tie na ono so nya bi ahwe ma me nko odifo Solomon ho na me nko je ne de no wi a meba me director so na metie ne de no prophet ya wie empanini no ese ya du tumidie power ya bisa se sa honhom hin wote na ne dwumadie ne sei Me da sibinia baby o mutie de me kwasebini enye baby asa akeke na obia so odi dwuma odi asa wo say anyino ana me Canada da no rank ana obia so ni dwuma odi enti se bia me nua wo evangelist na me ye difu ni yesi asenkafo nko a se me kwa ebia me di mochi keke but nyame na me koye adwuma na asenkafo to na koye adwuma no ye ka sa difu so nko a wo su be di achi abo achi dom but me na me koye adwuma na me hira nyina na no kwasem ni ye ka se mpanindie na ene tumidie na omo ne sa the 7 place of darkness na omo ye empanimfo no on say yem la down say de na me bra yem la down ye ba ye santima mu a ye nya ne sa ye wo ye na otumfo ye wo ne chiame ye wo jase hene ye wo nkonwa hene ani ye wo ba mu hene enti ba mu hene ne senior man na nkasa na ye otumfo no but ba mu hene so ye ohene wo a wo ebinima bia otumi fa ne kodi agro authority ana wachiame no so ye panini no so otumi fa ne kodi agro enti obia ne rank ba mu hene timi nkasa ma wo hene otumfo ade so wachiame so hu se woni kwa champoma mo ana basi yen kwa sira obi so sira ne nya no hene a ade se so ayabusua panyini no ene ye ho adwuma no mu panyini no be ye ho adwuma sa na sa ampani tumidie no omo so tie omo no se obi ebe kwa koye biribia ade so be skip permission from ho ansa na wakoye yaba ko difo be che wo se o ka se wi nkoye bibi ma no a yes so won kan ya wontimi nko
ade so wɔde tumi ne hyɛ wɔn nsa kɔyɛ na afei adi mu enti yɛka tumidi a egyina hɔ ma mpanyin a wɔn na deda adeɛ positions ano wɔn sɛ de tie enti baamuhene nkonnwahene jaasehene ɛne saa ntomahene nyinaa hɔ kyaakyaa hene nyinaa hɔ enti ɛyɛ ranks mɛdase bebree odifoɔ Solomon Boakye ɔno nso de ne nkyerɛkyerɛ mu aba mekɔ odifoɔ Elijah Champo hɔ na mɛbusa member star so na mɛtie deɛ ɔbɛka ɛyɛ divine adwumadi a yɛde berɛ kɔsia da biara ɛnɛ ne da yɛhyɛ dwumadi ase a topic a yɛde ato dwa na yɛ discuss no yɛ kwan a ahohommɔne fa so yɛ dwumati yɛ nipa ɛno na Burundi bɛka sɛ how demons operate ɛno na yɛhyɛ ase a yɛhwɛ who a demon is ɛhwɛ kwan a Satan ne napamfo firi so ba asase so ɔmo bɛdu yɛn nso ɔmo nkyekyɛ mu no yɛhwɛ afei ne yɛfa no baako ne yɛhwɛ sɛ deɛ obiara adwuma teɛ yɛde ka hwɛ ho ma yɛfɛ no mpanidie yɛhwɛ ne dwumadie wieyɛ no ɛna yɛaba ho ma yɛfɛ no tumidie mpanifo mmienu yɛkyerɛ ɔmo adwene mekɔ odifoɔ Elijah Kofie Champo nkyɛn na matie deɛ ɔno nso wɔka ɛfa saa asɛm mu prophet yɛdu ho ma ɔtɔ so mmienu yɛfɛ no tumidie me the evangelist some person now say legman say yɛka sɛ tumi a tumi ne deɛ power power ɛne dɛn ɔn sɛ wode ba asafo no mu deɛ no a sɛ yɛka sɛ odifoɔ bi ɛkura tumidie a ɔmo yɛ adifoɔ a ɔmo yɛ very dangerous paa ɔmo wu paa adifoɔ kura tumidie ɔmo na obi wu a ɔmo timi bɔ mpaeɛ no wasɔre obi abubu a osɔn sɛ enu asɔre agyina hɔ okura tumidie enti saa demons no a ɔmo kura saa power no a Bible no ma ɔmo saa rank no ɔmo wɔ power ɔmo de command nneɛma ɛde sɛ adeɛ nti sɛ bus bi alodu afiri Kumase kwakra na VIP na spiritual person bi antimu a tumi bi ɛbɔ car na ɔmo timu no ho baya saa nkrɔfoɔ no wɔ power sɛ udi agora car no yɛ mono but ombetimi adane car na ama na ahwe hɔ Yes. so enti saa abɔfoɔ no tumi ne ekura wɔn no nyɛ bɔfoɔ bi a no timi command bi ma bibi sie o bɔn no powers na ekura wɔn no nsɛmɔne ɛkɔ so sɛ nsuo tɔ na nkurɔfoɔ da so nyinaa pepa saa nkurɔfoɔ na ɛsaa nneɛma no nyinaa yɛsɛ nsɛmɔne nko Sɛ nsamɔne nko a ɛsɛ America frama bi bɔfa ɛpo no so apie ba ɛrecreate hwan Joanna Katrina Linda kewa ɔmo ɛna ɛsɛ adwuma no ɛne saa nsuo so bɔfoɔ no ɔyɛ demon no ɔmo ne ka bom ɛma saa nneɛma no nyinaa yɛ dɛ ɛsi nti ɔmo ɔpa wɔ ɔmo tumi command biribi ma ɛba adeɛ bi si ɛnyɛ papa. Thank you. You have that power. Nti sɛ obi pawo na sɛ adi bɔne a ɛna na ogya wura preach a watch night me na ɔka no one guy bi ane ne wɔ spɛdɔte bibi ntimi mo didi na ɔyɛ adwuma wɔ Bank of Ghana nti ne father wui nti baa ne father no ewuiɛ no ɛna ɔyɛ sɛ ɔyɛ young boy skaba ne nsɛm ɔno abɛgye ayie na ayɛ dɛ ayɛ ɛna busuafoɔ no so no problem wobɛgye ayie na ayɛ a wode ɛyɛ ne yɛhwɛ wɔyɛ yie ne ma animonyam yɛ dɛ ɛbae kama ɔdawa na dwoa na bibia kasa kyerɛ sɛ ɔntwerɛ resolution letter na ɔmfiri Bank of Ghana ɔnkɔ resign ɛna ɔtwerɛ krataa no board ne tena ase bɛsɛ 3 times adeɛ na ɔyɛ no ɔmo nte aseɛ ɛna ɔmpɛ sika a ɛmu oduro ɛna ɔmo de gyaa no kwae 3 days ansa na ɔhu sɛ wɔfiri Bank of Ghana adwuma ni nti demons no adwuma bi wɔn mo yɛ a deɛ ɔntimie no ɔkɔ baabi na ɔkɔ baabi na ɔkɔ baabi na ɔkɔ baabi akɔduru baabi a saa demon no bɛtumi ayɛ dɛ ayɛ saa adwuma no ma no nti wɔn deɛ tumi na kura wɔn no wɔn kura power sɛ wɔn de kɔmande
so confusion sisi aso da mu nyina mentimo wa se sisi aso da mu nyina omo na yesa na man ndina obi na mo mema ne danum obi ro meka se odi fo ba chinyame ahira no se ne pa de Ghana yi betime nya mema se Yes. na omu nyina wa sori fie na ne ye nyina ye mpabo ebo 3 ni ye nyina ye duane ni ye nyina di ye se sue nyame asem meeting a ekoso tia ye Masa, yes, I'm getting well. meeting Yeti asana. mamu so asem ye tia sa meeting ko so tia mamu so asem bi platform ben na ye Christian platform edi sue nyame asem etimi so stay etimi gina dabi ntimi nyina ye meeting a oye anakosi ada bia sue nyame asem search the ye scriptures to aso 3 afai agu bibi na si huhum is there not a cause It's a course. is a cause David say enya asem bi asem bi bibi ntira ma na basa ento omo powers a omo de ye djuma o frade no omo na tibi kasa kire microphone we ni omo tibi kasa kire ade bi e object na ye djuma operate they have that power mesa ba so biem mame nko na adofo bi a ye ne omo di djuma no yentie omo soso adwenche kakra dofo anane wose asomdwe my brothers anita se wakutu wose Mr. Elijah senior man wow prophet Gideon Poku wose my boss ojawura nice one Befi Ankra ono so wachia wose good evening Jechi 214 wose prophet nie dofo anane ono so head laugh emoji ba Mr. dofo anane wose Mr. Elijah no Gideon Poku say my greetings to you all afi o kese papa bi say hello big bro afi amen komenim Askwa Angelina wanyana mwa gift badge no say it's true papa it's true Askwa Angelina thank you afi mamhwe Nancy Koko ana Nancy Koko ono say please your location you was Sokoban Wood Village Kumasi Sokoban Wood Village Bola Junction oti hone ewo nti minim ba bia wo hwe efi but ukọ kigetia na ukọ railways police station a hona benya car eba ha trotro nti wo furu bia wo so ukọ Wood Village nti wo fu Wood Village car ni bia na waka kire meti ne se me kọ Bola Junction minim ho udu ho asibe nti udu ho a obesiu osiwa number 0243 81 9756 0243 819756 obetima friend number ofra ye be direct o na oba sorry fi ukuada bia ni hia empabo ame yadom a na otwe mieni se ne ye Gilgal empabo kese pa na onyankopon be nyankopon ama ne nko aso aye ne nko a nti Nancy Koko ye be hu anim ewo sa dwumadie na se afi yenhwe yenua baako ono nso de ode baaye international 14 say how are you doing bosses oh we are doing very well I say Kaish my more heat more fire we are doing good yenhwe brother Solomon yeah I say you are doing very great yeah afi yenhwe mame yeah I say God bless you and it say wanyako I say Mr. Elijah good evening ntwiwa I say God bless you all yeguswa ye fa mo adwenkyere no nti se wo assembly pese wo kan wo question bi a wonte ase a obetumi asende aba yebebisa mpanifo na omo aboaye ama yenyamu nte ase na me de anwume omo kyerɛkyerɛ nsɛm ama efra mu aba bebiri pa onso fa bi na efa bo bra na menim se ebeboa ama onyame som a wo som no Kristo akontu a yetuei yenso so yenya biako akodu babie oguntuna to dwumno se akwantu bi wo ho aye betu enye wiasim ha akwantu no bi soro ha akwantu na yereje edije be na sada no beye nti yoni je kese bo wanimu a yehwe ni mu se nsabeka ehwa adesua na yesua no tie bi na ebebo yentu adwumadie no so yahunu empaninie yahunu tumidie mpanifo nyamishira mo
adwuma mu bia adwuma pa honhom a wɔtɔ so mmiɛnsa yɛfɛ no wiase sum atumfoɔ enti mɛhyɛ ase afi me master hɔ wiase sum atumfoɔ prophet boae wiase sum atumfoɔ no ɔmo nso ɔmo dwumadie ne sɛn ɔn sɛ mede aso akwanya de ama me biem sɛ yɛka sɛ obi yɛ otumfoɔ a na kɛ sɛ nipa no anaa adeɛ no nipa no wɔyɛ brempɔn na ɔyɛ brempɔn paa na mame wow yɛka sɛ otumfoɔ a otumfoɔ atwi kasa ɛyɛ nsɛm mmiɛnsa ne yɛaka mo te sɛ onyankopɔn ɛyɛ onyame koro pɔn onyame baako a ɔyɛ kɛseɛ ɛne yɛka sɛ obi yɛ otumfoɔ a ɔyɛ onyame a ɔwɔ tumi anaasɛ onyame a ɔyɛ tumi mu hoɔdenfo ɛno na yɛaka bom yɛkɔngyɛ de bɛnya the word otumfoɔ saa ne nteɛ enti saa dimoe a waduru ne soɔ no esumu atumfoɔ wiase sumu atumfoɔ wiase sumu atumfoɔ no ɔmo ne di bɔne paa sumu atumfoɔ no ɔmo de ɔmo yɛ adwuma kɛseɛ paa tia nipa yɛ ne nam asase so a na sɛ ɔmo deɛ ordinary people no nyinaa ɔmo yɛ tia wo ebi na ɔso daeɛ a na ɔmo ne wo dan ɛsɛ no sumu atumfoɔ ne bi no ɛnyɛ mpanini a ɔmo na di aniberɛ nsɛm no Galatians chapter 5 verse number 19 no honam fam nneɛma no Ephesians chapter 3 verse number 5 no nneɛma 1 Corinthians chapter 6 verse number 9 ɛka ho asɛm no ɛka sɛ ɔmo deɛ bɔne nko a na sɛ woammɔ mpa yie sɛde da biara mɛdwɔ prophet dwokɔ bɛɛkye ka no na ebi bɛwura mu a na wɔbɛtena mu a ipie kɔ den ebi na tetie mu no yɛm yɛ nsɛn wosuo hwee wokura neɛ den na sɛ me nko amada seɛ ɛpɛ ɛsiɛ for gas ho nti me nko amada seɛ ɛpɛ wosuro mea mehu sɛ yɛkɔ malam bi hɔ madamfo no na ɛberɛ bi wosan di sika ma mede maa no ɔremand nyame mmoa no ɔtwa remand ko a 6 years awurade nka noman na mahama bayi deɛ ɔmampani abayi deɛ bia na ɔmoyɛ yi bi a ebi ntimi nso no so ɔyɛ sɛ menkɔgya no na ɔnkɔgye for gas ana meyɛ sɛ deɛ yɛbɛkɔ nti ɛtu anamɔ nkɔe nti ɛbaa fie no anyɛ yie ɛna meme sa kɔɔ kɔmfoɔ no hɔ ɛna kɔmfoɔ no ka kyerɛ me sɛ mimi hu sɛ akwaa no bi a azaa wom fa kyire kɔ kɔmfoɔ no na mesa ɛfa kyire kɔ kɔmfoɔ no ɛna ɔse ɔma ɛ ring bi sɛ ring no bɛtumi ayɛ a agye sɛ mekɔ ɛde kɔda asieɛ ɛde kɔda asieɛ meyie a na mede ato obi na so na mada so nti adeɛ kyea ne mayi ring no ayɛ dɛ ahyɛ ɔba bie ne wɔ ɔbaa na awo no a mentimi fa n'akyiri nka fam malam na sɛ mo ka suma tumfoɔ no ɔmo nyumadeɛ no bi no no wede kɔmfoɔ eti menemenamfoɔ no ɛne namua nti bɔ bɛ 11-12 ɛna mepɛ jot no packet base 2 ɛna memuvu yɛ na nyɛ yize saa ka kyerɛ sɛ ɛnsamampom ɛhɔ dwa ɔboa ɛsamapo hɔ nwo ɛdeɛ na wɔ awɔsee bɛguɔ no ɛna ɔn sɛ ɛhu wɔn ɛbɛ nipa mu a afei na wosuro ɛna yɛkurom kuma wura so no ɛsiɛ no ɛyɛ kuro n'akyi ɛhɔ yɛ bɛfa sɛ ɛwura mu te sɛ forest nti woda hɔ a saa bɛn so na bosome no wɔhyɛn no dwa woda hɔ a na ayɛ sɛ ɛyi na sensɛm wɔ no mframa no bɔ a sɛ nipa shape na ayɛ sɛ asesama bi na wɔse gugu sɔre atena ɛna no so prophet asɛm a woka no ɛhu hwɛ wɔbɛtena mu a bibia no a wontimi nyɛ o bɛtena mu a so wobɛgyaa wo ku a ɔpa meɛmfrɛ bishopfoɔ a ɛwɔ asase so anyinaa mɛka wobɛgyaa no nti ɛdi bɛyɛ 4 months a ne wapue kɔ ansa na bɛhu sɛ woagyaa wadeɛ no wonim wura di nyina ɔmo na ɛyɛ
ọmọ na yẹ wọnú mìíràn bí yìí ọmọ na control saa na mani ọmọ na operate. táyà sẹ ọmọ deɛ kyẹ sẹ bọni nko a. bọni nko a na bia ọsẹ ọmọ bọ ọmọ Satan kingdom no ọmọ ti bọni nka ntẹntẹntẹm ti bọni nka ntẹntẹntẹm masturbation ni ade a ọmọ yẹ nyinaa no ọmọ a na yẹ saa de. ọmọ yẹ sẹ recruiters ọmọ na recruit ma bọ nsá. saa sẹyìn ma saa de kọ sẹ yìí. ee Nyankopɔn mu ayɛ. eti maami enwie mi story no. makɔ akɔda hɔ awie ade akye ɛna mede ring na ayɛ de ahyɛ na mefa kaa baako ma ase because na Pankrɔ no estate matagi yasanto ani akwalaa bi wokɔde beefo no bi wokɔ keka hwɛ but mayɛ ɛnyɛ dɛ fa nti me nso mahwehwɛ to so ɛna makɔ one side akɔ gyina hɔ na metwɛn to biaa na mefrɛ no where do you suma me me yapa and say also we a very useless guy dem makoda tie ya ma ajere ngina ba no anfa man ka bi bia na me fa ka be si kedetia na me sa fa bi ko si konfo no wo sa ko asore no so man ko fie kwara straight to konfo no do na me ka cha man say wodi me nkukɔ mienu apetesini de me ne nom ye bade nkukɔ mienu ni de obeje wa de scan de meje ono so omo ono nyina e bambu ana me press lighter no ene ja no so did you say the akora no de na omo chi nkukɔ no mienu ye de e ma me juju nkukɔ mienu no rans ono makoda sie ya obra o say wo me o me say rans kunim de ntedi pe kunkum nipa bebre organa ha boys no mkoko no man mbo betima ju 200 million na de okoya na anya yie no aka che say kofa opemfo emoja ya dey ebra onim say wo timi kokum opemfo that is a secret what can some onim say wo timi kokum opemfo wo mi sa ko na wo de beye na me dem kokum opemfo nti wo ma obiem but say the boys na ni esi abre no obekwa okuna ba kokum opemfo no wo de ade kro no a konfo no so whatever na request no de no de abre what the brown so ultimate fanya hwe so me wow wiase suma tumfo boni okoso wiase nyina wo na e omo pemoja omo nye bodwafo atumfo ni nyame hu mbo me sen bo kra mo ka me kra no I'm very surprised because to the extent say a young guy na unkwa why is so bold enough at the age of 18-19 years ish very very young age what to Tony man abako what to Tony man a chaba abako obako you had a gust say me kwa man nante afiri and I do 12 to 1 man nante afiri bodoma se abawra so 12 to 1 na all say wo ba na nya no a self care me fro ba stress ye no a me chia maame a o shatade a entoma fita te say de ko ayi ase kwasi ada no egu ni kom me chia no anye so ena na ya tete say demons no mo mpe jot sada ne ati tani enye Christ eti wo ba no jot ro boa no wo sa light so de no ana eso o de wo nom na ne sa na fe na ko say manches ye say nyi manches debi anya ne sa esi yara de no aso esi yara de no aso shia ma me na wo senche me chia no so anya so na ba sa na adwin be de ba otrim me fa no ho kora wo ko ba bi debi o ye so agama kama adwin a chere no dia ba tra wo na ye o sa no amayo no omo yi wo mu no a wo mu sabe ya sasumade me no commission house Oh yes. obi oni mi bia otafo kumawu afijase ya sasumade me no commission house o ba me papa e sofo pani chezi bibi na be tra mu na e de wo ya sao Yes. oba bie no at your right senses wo betimi a hye under nika every fear say wo de kwadum it is obi oba
na wotie anwumre na otimi shatade said okay eyi na furumam asha andemica de kwadumu a not just say that lady is being operated by the spirit I can wasem sumo tumfo no wow enya rare because one say First Timothy chapter 2 verse number 9 was so ban shatade a say emfa enia ewuade ento oba bia bibi possessing bia na ni wuade. Thank you. Have been controlled by some. I love that word bibi Miniam da wase. Sibiya no akeka bebre. Omo na ma enipa eye addicted to things. The spirit of addiction. Omo na control. Asa. Gangster Killer bloods. Now your 5 sign no. Na me say more to social media young boy. No be I sign we. No be I sign we. They don't know the meaning. Master munim dem to work. A demonic signs. What says here then? 9 666 the no you talking about 666 right 666 Master it me who say omu fruit to say you man am sure say you have been operated by the darkness of evil. Bamunim. Bema bet now. Say me share pansa. Me chumu nyegu abonte. You have been operated. Yes. No. Because omu use you. Every tree another audience. Ebe kamu. Sa nika mo friend say autofisa home. Yeah. Yeah, America their friend is sagging. Okay. Now the coaches are sagging the by say. Also call prison in America. Ukwa ni ajo belt. The ajo belt na we pass and so we shorts no. Asage abafom. Yeah. 1989. And a niggas no star we prison bar. Ninya no a demon operated. That I David to be basso. But when I then I feel you are singing na. I'm gonna deba. Where's your hairstyle wherever? Where's Obiaka Bobby? I'm gonna operate this money now. Apostle General, oh, live also. Yes. Now I say that's my original Jay-Z. Jigga man. I say he's an OG. Yes. I know him for real. That's right. Thank you. Vida Chirama, I say God bless you guys. God bless you too. Adie Kuta Daniel, also I say God bless you. Now America can't say okay. About addiction. Like I remember so crowd. Yeah. But what do you mean by saying they control the spirit of addiction? Thank you. Almost say. Me say no. I started with we. Okay. We won't. What's the other reason? No, it's like a gateway drug. It's a gateway drug. It opens the floods for the other drugs. You know that other drugs, remember? Yes. Oh, it's a we no. What shall I say? Thank you. He is coming to proclaim the coming of the dangerous drugs. It will be a new year. Or no, we do say a high no. So it's not far. Or person who the next level high. Let's say, or introduce another drug there. Because maybe share we are say at the age of 14, I'm sure we are say. At the age of 14 years. I was in high school. You come and say hi. Hillsborough High School, Nashville, Tennessee. Your co-party. I'm a Navaphobia. Cause me no. Me so na me ni so ehye dada. Me ha em ka say omo mu hye wi a no mu di kwa asem no. Omo jimi dada. Oh yeah, go on. We am won nya kika jimi no. Wow. We calms you down. We mom calm down. It calm down. If you nya na yo sa. Won no we enye kika be chichi no maza. Enti omo on say empenfo madarumo on say oni pebu ho. Yes. Sometimes I think about it and it gets me confused. You know, there are certain people
after smoking they become very humble. Yes. Then I hope that no kosoro. Thank you. As who are senior man. As really na na sana e suba. Obechi akoko. Na eno sana e na ye wi no na say ni suba da. E ye wi no. We na na friend ko sa. For me, free. The way you are no. To another level. Na no mo ka say wi ma onu so yahye because wi no bi no na e be brand na say dia. Say ne ma woni so nyahye o. The mindset is the mind. Is the mind. I'm doing now the quack. I'm doing now the quack on them. And you also. Me share to become. What shit to become? To become. Me share we say I mean krakra. Na say cocaine e come ni pedue mu a. Then you change attitude. I want abodam ne ba. Say ecstasy e come ni pedue ni mu a. Ecstasy. Na say alcohol be frade a. And the master, we are going to war. Elisha, I say God bless you all, prophets. One God. Also, I say I'm watching you live from Dubai. Yes. Papa, God bless you. God bless you too. Keep watching and listening to the program. Ebiana fen wa baswa, but what they say share live. Ama unia bi na ono so nya bi etie na wonya bi ahye na ensem word ensem obi ase. Enema ye hwe na nwumrei how demons operate koya bone efa so a omo ye djuma na omo djuma mo ye nyina no omo ye ditie nipa ye wie ha mebisa mpanifo no question ba ko bi e de ahyem na mabisa won say adentina sa ahohum nyina no omo nyuma omo ye no omo ye tie nipa why are they all fighting humans? Then the way what do we carry? You will be so cool when tia sa ahohum nyina no ye djuma tie nipa na because o hwe nsem obobosu nyina from verse 10 no o se de de akire mo ho nya den so o wrade na ho de ntum na wo hye nyakopon akode na motima gya ne bonsam na ede so he's talking about humans ye no to yamfo so my question is what do we carry are so speciality I invite all these spirits and agents are attacking nipa left and right like you answer that question. Create addiction. So you continue. So go what me addicted to be still dressed as addicted to yeah. Sometimes what we say, why am I doing this to myself? No, but in a split second, you go back and do it again. After crying, you go back. After crying, you continue to do it again. You go back and do it again. That's your penalty, guy. I never thought I never thought I could stop smoking. You never thought? Because I remember my daughter asked me a question that Dad, when will you stop smoking? And I told you the day they nailed my coffin is when I will stop smoking. Because master, I was seriously addicted to weed. And yet and when I'm no more. You have cried there, Matisse. I want to see how they papa. Master, you were purple haze. You were chocolate tile. We need video. Black ganja you were albino you were Bobby Brown Massa New York Massa you were Osama bin Laden 3 high grade weed and they have to say someone was as a bodam no sana we need here no here just a puff. It was no sorry. That's a no sorry in there. In my pastor, I want to be nominated. I was there. A pound. Now, pastor, some because we pass on. I know say. Child, bet me your rule. I said 40 rules. You see. I know okay. Person like a normal person. So we are not a person. Okay. And they won't even know. What about them? Rules in the 30 to 40 rules. 40 rules in the person. Wow. They are being orchestrated by that. Rulers of darkness, no. I'm the rulers how you man. Do for Mamintio and some graduates. Say, your friend, we are Sumatum for Penifrato, my battle. Mamintio, some no man say. At the end, way. Your mini of it, that's it. The Michelle Ransford.
program ya they have to platform no so na no dey kwa fa so a bonsam anasa homboni hanipa in terms like this no woman na ya adwuma pa se say na say we are seeing terms so asa ahom no say we are seeing so wo pa na enyame ma na wonya nyame ba omo no mu ni asem why I go to mu ni asem yi yo mo de arada thank you oh I conclude asem yi thank you wo de o mo de adada ana de obey him fees on surumra enti se ka se de obey him fees surumra na se wo ye bonsam de adada de a wo de obeka bia no woni me dada ti woni ni asem but Christopher no ha yesese ye ya esi anim nyame ne de ho betu Christo nso omo na ha yesese ye hwa de ekwa mo fa so eye omadwuma ene se de omu si ye ne fa no as I was saying already na America say bi watinsuo no so oba no wono no oyobi a ompie bad enti on say ye fa say ye mra down and cry ye wo ebre bi a omo say omo wo de bra ye mfa nware brother brother mo omo fa nware eponim adeti no omo fa nware eponim huhumbani ni wom sa gazi tumi no watinsuo no so wonim na akodware mu a wanfa wankwa a obeche wade and if one fan kwa obeche wade and if onim back in the days that was 2006 the big says me niggas for be that am JSS 3 near be school nti me niggas for be at the big says me na nam ye leader makro do obi ani Mr. Kamina nam ye leader near frame that de ba ye twa me mama akomako ken say makomako 10 e ma mu bubu here say near friend na bankwere obi o follow me bia be hunu ye friend na bankwere me nua ye the ken me ye concert live me e the ken na that ma e de ana me ye concert live sa na ye chie me ken no ba ku bia betwa me bia ba ni mu bu makomako 10 ni na mu e ma ni mu nyina bubu ama fei me headmaster na ka cha me say woni hu kura de me nam I shock satam no na bonsam no oni me na communicate na duru ba bi na fe no onu say me na fe o tumi fu am se mentie na wonim de oyeye afa de se me ka ba no na waka kire me say madam funa ka kire me say me yenko ba bi de kwa honom no ye benya ahoto na me se masa ba bi a ko de nya de ameko na me de akofusam so de me ni nye ho no smart afei wode makotena base ho matwiwi ni baako matwiwi ni mienu na bibia ka cho se we ha grade osusutwe na so fa kwala sem so me kan madwini mu kire wi na me so o jimina me ni wi na eku ahaban no me ni ahaban nyasafo ko se ade be no ye me no we din baako de haban nyasafo the wisest lili be for me haban nyasafo okay sha America o grade 50 ya dia so bi kan boka bi ne yeshi high grade na kasa ne ba bia uni akeka no na unia sa de me kaba na me twi ba ku me twi mienu me nam kwa so ba makwa akoye fine me ba me duru ba bi me ti solo anu kura that time na enemy mosu me ti mistake me see what's up no bi ani ti o me see what's up parce tumika uri say the wisi kasa o kasa odi ka di nya kasa na emu ayede na odi okay yeah so odi nya na kasa na wa yesterday na we wa say odi be gigi do be mu ayede There's a we no kasa abanya za fo ebiasi fam no wa no kasa na unu sa do kasa muntu frum na yesa ona ma donkeys no omonom red no muntu frum no dangerous what na wa adwene fa oba no abetena wa adwene fa on say menu scientists for no omono omo ye special scientists for no eni pa adwene da etirim no apetition emu se ya che ya adwene ya chebu mensa ya okay yewo cerebrum okay yewo cerebellum and yewo medulla oblongata medulla oblongata yes
saa nkyɛmu miɛnsa ɛwɔ sɛ masters re saa miɛnsa no yɛwɔ baabi a yɛ store biribi a yɛwɔ baabi wɔ hɔ a nneɛma kogu a ɛyɛ permanent yɛwɔ baabi wɔ bi kogu a ɛyɛ temporary ɛne baabi wɔ nso a ebi kɔ a ɛyɛ current foforɔ no ara na ɛwɔ hɔ pakyɛ yɛntoa so na ɛnkyɛ mɛba wo so biem toa so ma mebɛ 1 minute bi na memfa na afɛ deɛ meti ye misi mystic 2 milika adeɛ ne kasa kyerɛ na ɔbɔ ha na ɛba 2 milika na ɔbɔ na nsusuo mirikam azani bɛka kyerɛ sɛ yɛgyerehyi wadwane ala na kirikirikirikiri mako wura bat house mebie pipe no bro bonsam no ma na ɔmo yɛ ne bi no ɔmo bɛtena ma adwene fa nyankopɔn tumi nko a ɛna timi gyi me firi ɛti sɛ wototo noma bi yɛ noma bi a ɛmfa nyame kwan so a ade sɛ only Jesus Christ can save you from your sin. It's not easy. So bet me die. Minimum nega bi anu aye masturbation. Wanu aye ade ni wie no afrɛ me aka kyɛ na me na yɛ mpa abɔ no batu ne fo. Ade abɛkyi no okuram. Ɛnyɛ easy. Na kyɛ sɛ de yɛ bobɔ so yi sɛ nyame amoa na hom ne bi so mu a deɛ wɔde wo yɛ bia no sɛ nyame hu mɔmɔ a ɛyɛ den sɛ bɛnyɛ wɔgyeɛ ɛnokora no ɛnyɛ the 7 prince of darkness nyɛ anifoɔ aduaso ɛnso no ɔmo nya akɛsefoɔ no nketewa no ɛnketewa no ɔmo na ɛdi ɛho agorɔ no nketewa ne di ɛho agorɔ meda ase akasima no bɛsɛ 9 na nonkoro abɔ yɛboaboa ho na ɛnkyɛ yɛde dwumadie no aba na wieɛ na aka baako pɛ enti yɛdeɛ no bɛsɔ so na yɛde asi ha nyame yɛ adom a ɛdafoɔ paatu no yɛba bɛtoa so na yɛkɔm ye yesu baeɛ no yɛhunu adwuma bebree bi a wɔyɛyɛ honhom bi a ɔpam wɔ mo yɛbɛhwɛ mu dwumadie ɛne baabi a mu fifire ɛne kwan yɛbɛfa so a yɛbɛsi wɔ mo kwan afiri yɛn nkyɛn you are still watching the program live from the studios of Prophet Jacob Bechi. Yes. We are discussing a topic today titled How Demons Operate. This is Divine R. Your host, Evangelist Ransford Mafu. I have my panel here, Prophet Elijah Champon, Prophet Solomon Boache, and Evangelist Malaja Wilson. I have Ujewra, Doctor, a chief technician, and then my brother Ima is also live here in the studios. Young share the chat one our money. Ɔsɛ ɛne awomɔne a ɛwɔ soro yɛ ɔmo ne yɛde ɔmo wie na yɛde ɛnɛ ɔfa no aba na wieyɛ odifoɔ lɛgya bɛboa yɛ na ɔno ahyɛ ase ama yɛ awomɔne a ɛwɔ soro no prophet ɔmo nso deɛ ne yɛdeɛ he ɔmo yɛ dɛn awomɔne a ɛwɔ soro ahomɔne a ɛwɔ soro no sɛdeɛ na mpaninie no ɔmo ne ɔmo wɔyi ne nyinaa yɛ pɛ sɛde na Mr. Wilson ka sɛ ɔmo no ɔmo adwuma a ɔmo yɛ no ɔmo yɛ adwuma tia yɛ mpaabɔ sɛde Daniel chapter 10 verse number 1 no Daniel kɔbɔ mpaeɛ a ɔmo sankaeɛ ɔwɔ plane bi tumi tu yɛsi plane no akɔnya plane crash nipa bɛ 800 na ɔmo nyinaa wu ɔmo nso so no demons bi a sɛ obi nya kwan a ɔbɛfa so a obetimi ne ɔmo adile a ɛma wotumi ma atimi de yɛ nneɛma kɛse mene one guy bi hyia ne wɔfa firi abɔkyɛ bi weekend na mrefi na ɔnte nneɛma bi ase wɔyɛ adwuma wɔ company baabi a ɔmo yɛ car no nti ɔmo yɛ adwuma yɛ no ɔmo pɔn wankɔ fie ɔsɔ hɔ ano ohun sɛ mpanimfoɔ executives no ɔmo aba adwuma mu wɔ ɔmo ba adwuma mu wɔ no ɔmo hwɛ baabi a ɛna ɔmo bɛgyina adwuma no sɛ baabi a ɔmo yɛ car ɔmo de bɛsie chairman ɔmo ka kasa bi saa na
car ebi ni wi ase no na aba bi so kei life nti car ni besi wo wie no e na ba ko ka kiro mo se adwumayefo no workers ne ba ko e wa ha obi ahun sa de no yeah it won piemra opie be no mo ka je se ade a ode nani ehun o ye den obowu nti omo man 1 month on fam prepare omo discover man no nko ni krum o bibia on konko ye tam no omo de man no sa tam no an odi wu ye wow in Ephesians chapter 2 verse number 1 also wakan no akache we say huhum a eye tuma e wa so de mem awo asode mem e hum bi yegma yeah nti sa demons ya o you can say o ma esu o mo ade o mo na in charge of abo bonsam nyuma di bi a wo die nyina o ma na deda no na o mo wosoro no o me very powerful massa asenso no me very powerful o kan asem bi ma me yam hye me kakra kakra ya meeting bi koso ho koso den wa we ya o campaign no so time no so ye fra beka so ye bibi foforo enso na onye hwe meeting koso o se bre bia medical kan ye meet be ka jo say adentina ewiasefo no back TikTok live and I say Facebook and millions of people go so thank you because forces be no 80 hour Debbie by a life no mo ani amra obeja life ni did ye ebo obi o ema obi ani ada o e de ogie bi ba enipa bi abrabo mu ndi sa demons no mo mpe yeso mo sorry tia Mr. Wilson pato mame mra wo so ye hwa wo mo twa to yes o se ahonhomone a e wo soro honom omo adwuma ne sei ko se ubusa question bi ba yentimi ambasa question me bisa question bi say sa ahonhom ya ye kan mo sem nyina ye adwuma tie nipa na enipa de ne wo ye mu thank you do we carry something special yes attract you say omo be higher na why this is the reason why we were created in Jehovah's image and likeness. They were not created in God's image. God's image, And nothing Satan ain't me uncle Adam's son. Because he was God's image. Adam looked just like God. Kadi Adam de beyano no. Tumia na Adam kutano. Masa nipa nyakopo no do you. The way I was secretly you know. Topic here about the love of God. We were very superior kasa. So say na Adam ewo edi tromono. You see Lucifer never came to him. Yeah. Obani ba yo who say oba we the weaker version. Oh, to who say Adam atwe ne ho no. Was we there. Eti otani na say omon pese ye ko take over bebia no wo no. Ano no. To mo so be say ene ya bere akose yem. Me da se omo be say ene ya ko sayem odifo Solomon. Ye hwede atwa to no ahonhomone a ewo soro ho. Omo dwuma ne say. Thank you minia na me shlao. Me bra America wakani nyina America so akabi no kwasemini omadwuma omo ye ne de ano de se de ne ye ka no wonto se omo fa ho se woto nyado a sa de senior demons no omo mo fa ho ana ebia se de na America na ebia o to fun so pizza to mo fa ho nyawe wo mu ba bi omo kɔ no omo pe nyame ma atitiri se odifo Jacob echemu senior mafo no omo adwuma na omo ye no omo ba ba ye adwuma na yeso so omo ba ba ye adwuma na omo pe atitiri awudi wo ye star wo ye star dia ono omo pe eti sensi ya se de na me bra leje ka no yehie mu wa ha ya ye de odo ene ya yempa bo ne Sunday ya yempa bo apon 6 yewi atu yensa yedidi anuanu nyina adwumafo atu yensa didi yewi ani asabe hyiam ebo nyamedi
yamo mu buofu papa America yamo mu buofu o meeting koso ne kwasem na me anim ni wo mu pesa de no wo mu pesa da bia na ye passport ne kwasem na me ni ti e wo say ye Christopher no ade ba ko say Matthew chapter 23 verse number 37 okokenkan a oboboso a eyodo ho asem okokenkan de won se na emransem ni nyina no eyodo na anu na adifo ni nyina wi esudi Matthew chapter 23 verse number 37 wase ni aso na okenkan ba down na aso na adifo ni nyina wi edu enti se ye de odo eye nyame adwuma bonsam timi ngura yemu o za de tie eti akwamfa so yoma adwuma ne ansa na mo betimi abaye adwuma ne na entitimu aba mu no obia ne na adwene thank you omo so ne baba abaye sa yes akwam ba fa so mo be share ba akumu eti Yesu to ne asuafo ne nam no o say Judas thank you o man wo kwan yes e ma bonsam opretino e ben wo opretino odi ka de no odi sika ana de no o wie no odi hantan wura ne mu ana obeye ne ho se osokura se ne Yesu eti miracles ana Yesu ye nyina no eye Judas ya se o ya won yiska but what you say on penisa demons no ana ye because Judas ye ni pakase me dase ye bubo din a ahohom no etiefo subgata mutu fu don krono agazo don krono nyabo demonic monster chama agusu hiti easy erediaka no be chefrijim ense me wotire ne doso se nyankopon boaye na maya hoden dia ense mo ho a yebesua no yebebiri na botaye nti a enmire yedi dwumadi esi ho no enye bibia se de be ya adasa ene nipa yesum Kristo no ewiye brem yebehu kwaya ebefa so ebetutu yanamo enwumire mo ma mani age nyame hira mu nyina se meto nsa frɛ mo na mu jae de mu ye nyina na mbema dwumadi eye nkoso kama yewo nyankopɔn enhyira mo menua ojawura ono na ochinchim fidie no funuma edemae se dwumadi a wo hwe se ye wo de na ye wo fa na ode aseda piesie pa ama the senior evangelist ojawura obodjuma pa nyame enhyira no prophet wadaruma ye digmadie no ba na wie one last word from each of you na you conclude the ba master mo twato an se baby a wodi foje ko ba chu bi enwere tia no me nyame hyira no me ni so ade hu nyame dwuma mu no so super se nyame se onyi aboafo ma no amen onyankopon ya adom a on the 6th April yes yenyina de ani kire bo sha asase ne so Sokoban Wood Village Bola Junction we da bedru Kumasi Kegeti anko for ni kire dum railways railways police station good also about Wood Village we be see Bola Junction 6 April no enasam ketwa o ye di kan ya ye be bompa ye 3 weeks thank you ye twa mu 8 days yakuyenim nyame adom kakra ye ko program kese pa na onyankopon na ebe na dwumanti ye ntimi nka ne huhu se utiti kura fabra but omo ba ye nchen de omunim de awurade na me yeso ye dey eye nti program no bomodin se eduru a oduhu be wura mu bi na be wura de ani munyam amen merasi Mr. Wilson Pacho one last word from you na in family na wie yo many are edawase wonne invite here na wama yakonya be ye acheche nyuma mu na ye nuanum bi a omo abonti wo so hu se nyoma na omo famu no enye kwa there is something behind what is going on in their lives and there's only one person, Jesus Christ, that can save them, our Lord and Savior Yeshua Mashiach. That is why on the 6th of April Gilgal season 2 is going on. Thank you. Sokoban Wood Village. There will be fire. My brothers and sisters,
Don't miss it. Don't miss this program. Right. Bring all your hardship. And we know our Lord and Savior Yeshua Mashiach will give you freedom. Amen. Amen. Yeah. For Solomon, your last words now. In fact, me didn't run away. Many a Nyankopon shira me bram panifo Nyankopon shira mo America, original man America, the evangelist. The supernatural. I thought that me feel no konfanko. Tutujagu. The senior man Kofi Champon. Yes. Dina my body say no. We dey me na meet me abon we say but never tell say. And one can the senior man the prophet Elijah. That's right. Fireman Gilgal. You must stand on. And then I is that. No question me. Edin Kano said an American and they became Nyankopon enshira odifo Jacob Bechi yabapa the major prophet said the Abra can be obia ya tianu bebre otisa voice no we make boss no voice no we chirimula misu apa na mishra ba bi obia o ma original man said the honhom no Nyankopon bie wani no bie wani mu so sa amen amen testimony ni dia 6 April dia said the ya no mo be dia dance e o dem ha no ya na dia so okura wo mpeni sa ebe bruso sa amen amen Nyankopon wanya ni sa da amen kwasem so ma me ya chiamba bia mu obia mama mata na mi nshira mu nyina gidi ba bia true faith e ka dey say international na mi nshira mu nyina Sokoba Hood village for the wadran ni bia na mi nshira no na beda Radford so meda wase program we na form sa na mi nshira ani nim dia papa ye ho ade ama sound engineer so na mi nshira no doctor ye nua no so yima so boy achi bebre na meka ni nyina ne say ye wo Nyankopon hu ye mobo na ne kwasem ni de ya twetwe no de ya twetwe abu e video me siba adanku om ya 3000 obi ase mystica come afa me say bro me tese meti ewe na mati obo de apia ba e me sire ei nyame hu ye mobo nyame hu ye mobo nyame adom tina otika songo ye magi mo metika songo nyame adom tina nyame adom tina ye nwisa yeda Onyankopon ase pa in fact I'm really touched. I'm really touched, and I'm really touched tonight. What I want to say is that may the Almighty God bless you all for making up to this meeting. In fact, you've really made my day. It is my hope and prayer that subsequent weeks ahead we may have time to meet and teach our listeners and our viewers. Yeah, and I know my master will be available. My chairman here will be available. Ima. Nyame adom a the next meeting be an ho that is why we may if the need be we may invite you na nyame de atoma koma so say mense program bi e fe no makoma so asem ana masem ye di nkomo ya na ba madwem. One day I will invite all of you one after the other. On my platform 2 hours on kwa. I say we go my. I you see be being free. Obi our brand here no see. You see one thing about me is that me anytime be no ya na me pese any party bibi ne tiase. You understand? I am pese me fa ba. Me master do me pa. Let me hide you. Sometimes I can push you to the wall. You be out. You never pay information. Just information. Yes. I don't know how. Sometimes I must be frank with you. Thank you. Sometimes when we meet, I don't know why. And yes, me aware. But I need more information about it because I said the minimum is very light. So sometimes I need to build up what I have so that
at least ko ba bi na obi bisa me anase metima nya enough knowledge about group say be a metima de akire obi ye nyina yesua bible say you bi so nim bibia onya hu de so hu enti medamu nyina mo ase ne obo ama dwumade no eye nkoso say de ye de tu dwa no program no ba so nyame yadoma na otwe se ne e wa sorry fia bomoden ase odo ho ba be wuram aminim say Kristo nti obe na otwe mienu se ne yes 6 April and a program no baso. So for the sake of those in diaspora, we say a big thank you to you all. It is my prayer that anytime we come online, you can have the chance to also join us and listen to the good information we have for you. In fact, this is a program you can't afford to miss. No. It's a very serious program. You can't afford to miss this program. Exactly. So you need to pen this down on your calendar so that every Sunday when it is exactly 7 p.m. you join us. We will try to manage our time so that at least we use 2 hours for this program, because 1 night is very small. Looking at the information you need to pass on to people. So at this juncture, we will bring today's meeting to an end, and then willingly, God willing. God willing, next week we will continue. So as we draw the curtains down, we invite Prophet Elijah to pray for us. Amen. Okay. I don't follow the card that say we yes as you know two for Yakupon so see a body thing. Yeah, you need Yankupon. Ona ho na pepe please. Who so that's what he say. Omobro hunti. Na ye nanke ghetto boys. Ya wofo mu nyina po ye. E na wo de ye bibi. In your Ramford. Koso bie na adwim. Amen. Ojawura koso bie na adwim. Amen. Da bi ehyiamu a. Wona mo so e de nsem mu oduraba. Thank you. Nkwanum se atuma kirekirim. Yes. Yampa nyina no se obi biara odwen in life we o how be a done so biara no for tumi o wa asem no agini free sa o how nim. Amen. Yen show ni munyam odom doso bi shine ne bi nka o mangana adomini nti amen. Amen. Nti egbe yeda adofuru nyina se Kristo ya adomu na o twese ye besa ba o nche ye besa ba na ene wa beto program no so the best abani no beto program no so na how demons operate no ye the part 2 no abel share to say nyame yadom a ukuada bia ayempaibo e wo Sokoban Wood Village Asonfia ha nti nyame yadom a ukuada be boden a say obejoin ye na ye no nyina abom na yayempaibo efiada na jubia so e watch night kese a isiem na ye bompae na ebi ensem atu nyame anim nti ebra ye boaboa ho na wo the 6 ya be sa mpabo kese no ukuada wei ene ukuada bia no hyane so say mpabo ewo Asonfia ha number ni biem 0243 819756 0243 819756 number ni number obetro na opesa ba wa frɛ asiso na ya ma kwankyere a wode beba na yinyina ya bom na ya bompai anwumre nyankopɔn hyirawo na onye okese mede wosi ha osomfo Ransford Daniel Mafo ɛna mede wo hyia Kristo hyirawo na onye okese amen. True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction, Otihini Asase so. Ehona ubenya asumdue ama okra. Abusua bi wo ho a, wo mu nyini nche. Ebi wo ho a, awore anim. Abusua bi nso yedie abawon. Ni nyina frije free. Wo nso abusua no, emu nsam tesen. Se wo ye krado, se ba wo so ni nyina agu a. Wo ye Gilgal Season 2. Omuni Empire Bo kase. Komuni muni wo asase ni so bubu nkonua. Enanson Empire Bo akomchine. Eni mega watch nighter. Tumini ojadi echi. Our True Faith Church International, Sokoban Wood Village, First Boiler Junction. Asofo ni adinfo ahodo a wodi wani monyam. Wonto mi ene wonwusra ebete adwuma de achi. Enie Apostle Samuel Owusu Boateng, General Secretary. Apostle Peter Mensah, Ashanti West Regional Pastor. Apostle Paul Ban, Kwaubi B District. Pastor Isaac Opoku Newton, Zonal Pastor. Kote, Prophet Peter Amua, Abrepo District, Head of Prophet. Prophet Joseph Okodie, Adwajiri, Zonal Head of Prophet. Deacon Samuel Frimpong, City Summit, Ashefa
Branch, Prophet David Owusu Koforidia, Prophet Benjamin Akoto Macro, Prophet Paul Boadu Ebuakwa Macro, Onyame Nipa, Jumade nyina sini naso, ani Evangelist Prophet Deacon Jacob Bechi, Ashanti West Region Head of Evangelism, Omuni Empire Bokesie, Eshasie, Sunday 6, Ekosi Saturday 12 April 2025, Anaponon Kron, Ekosi Awia Nom Yensa, Debia, Assemble Daso, Yefi Joshua Nguma, Etie Enum, Niimu Enkron, na Arade Kachre Joshua se, Ene Mamuni Mizim and Super Efrimoso, and Unti Wafra Gilgal, the Bessi and Neyara, Kwasieda Yumreno, a deliverance session, and Mega Watch Night Noso, a Friday 11 April, and Naju Nondu, Kosisa Diabechi, Shadow Suse, Jumadi Echi, Ukweda Biaso Yempaibo, Edano, Betel Asasiba Sheki, from 0243 819756, and now 0249 983311, Najin Shemu, Gilgal, Season 2, Omuni Empire Bokasie, Komuni Muni Wasa Sinisu Bunkonia.